kwa enti me pa mchew mo ko yi obi ahwe no so yi mo kan kire mo ma no obi ahwo ne nsa se de mra ne tie no mamu ko chinchin basa na me so onyame a odi ahya se be di Israel odi e be kwa bi pa me ga ame pa amen na se de asem ne tie no ma ye mo paye onyankopon ma tumi nyina ye odia ye da wasese enenso ye di ehye mu ma honko tumi me fa ya bi ni akoma no mu yibi ani ada wase tumi nti opanya oda amen nyame ma Bible asem a okan ya no abam wase every be so a anya duane kom anansu kom na mo nyame asem tie ho kom ene bedien nyame tumi wo se ne ma mpabo ya ma sori nyina eham nanso enye yepe nyame bere na ana ebere na abansa ene yare do mu aba wiasi se aba na anya sanka enyina yawu wutia mama so de ekwa nyame na adom yen ama ne me no yetua be hia mu ne me anga se nyame ye na do ehoda amen me pa mu chew yare no wo ho wan hwe ye obi be koka abeka enti me sre bebre free sa bre kwei ebinim se yare ni ni ho ebinim se yare ni ho yare no wo ho na wo hase de na approve ho ba bu aba no se be ya asundue baba san se wu wewu mi sre bebre sa bre ko ne ye wo na bonem Peter mo adi kan tinan no asem tie bi Peter mo adi kan tinan ni mo ayenso ade nyina mi yape nyame ma adofo no mo me amfa kuma kronka so nyame ye na do ehoda amen Peter say ade nyina wie ye no aben se o hese de ne ma ekono a enyo obi be tro say ebele na ben ane Paul kan na say ye na bone na ye wo mu no ye na bone enti se wudi ho agro jeja ho pepe wani beba ho so bedi kan wasama no enzu bia no nya nwuye me pa mo chew obi ahwe no ho so yie emo no ho boa mame na uwu abemi ya wo yare abemi ya enti hwe ho so yie na onyankopon wa fe no omuwen na onkura yen so mfa yensie na minim se de odi abeduru no odi ba ebe kwa wie pa me anga se oye na do ehoda amen enti wase ade nyina wie ya ben na so ade nyina wie ya ben enti mama tomo enti nyame ma ade bia oye no ma wadwi ni monte ehu se ade we enti me ya me nkonya hawo ma wadwi ni monte hu se we Kristo ni we nyamesum ni bibia oye no hwe ho so yie ma wadwi ni monte na mo wani na ho na se ne yarbone no abane ewie bunye o enti wo mo wani na ho a obakofa bia ye ho wo de be ye oba afi obehwe na busua ni nyina na asem aba enti mpamcho Bible say yema ya bi mutini ani na ho a ye fira ko iba bia de ho no ma wabi wani na ho ma wabi ni munti na isa say enema nyina wie ya ben atemu eba sa so hwe de ye ko no a se se yare ne e hya se ne daba enwotwe asan na kodu mpemu an mpemu kuno 9,000 they say 9,000 for your money will be a for Peter said adi na wie ya pe enti yebo ya bi mutini ani na ho ne de ama de na urade mu ya mobone yare aba ewiase nyina Ghana onyi free so na onyi free wiase nyina nyenye yasumdie se yare ni free akwa oba obenya sumdie enya ne sinka oba ya se ya weku ya se ya bobo wi me pa mo chew me srem bibiri enche na urade eba yi de eba ne ebe hwe nipa dua so yie no enti Peter city said of frame ye kronkron no monya kronkron brabo nyina mu eba se yetra fie bebere no aye ne mabasa se wo hwe ni bibi ho anko yi a no ame ate ni ase nyame mo me de minim se nyame a wo mo nche na munim no bibi ansiye Kristo o yira mo da amen me da masese wo ma tie futu ne besi sabri yente obi anka bone se gidi ni mo nkwa so aye se e da mase mo nkwa so a no nye sitie e ma nyame asem e ma ba ne nkyere no na se ye ne se ne etie ne se a ye hu beto yen ne yesum bedwen enti misrem bibiri ye nse mo biri sa se ye de biri ne ye adwuma ti de me kan se obi ama na ni na ho ma wadwi mu nti na bompa ye ne nansen no e da bone awie na ben nti onipa bi ahwe ne ho so yie na se Kristo anche ba
no yini ho adi so temfo ten no be fa na ho tefo a yen isase magidi ma ewiase nyina no ode akobi ni tumi nti wo hira yen da amen